Ghana Registered Nurses Midwives Association say ne one wa Asante mantemu no ahwe no wonsema worker say wadwempo no wontirimupo say 2nd June wotie atua wonya no wonya ne anachena ni nyina ne sagise ne wonu maka dada no mpanifo tie na oyema wo Aswe ehwe ya popudi hu nsem so e wo my GRNMA e de krata ba bonti e chire mu se Ghana Registered Nurses and Midwife Association enkebe ya wono atu ati opese wote no wontwentwen eso kakra ni nyina ne se imfimpinum ni adunu nan kotonima bosuminum e na wone aswe ekwa atena ya wonde wonsa hye nkrata asese won conditional services wonde bema oneso afi pepepe ni womo enyamfa ema womo ne bra no mudi omoda e wa Asante mantem e na panyimpa wono e dwentweni edima Ghana Registered Nurses and Midwife Association Yura eye Joseph Free Anto etwe abana adwenesi so say sa agreement ya making Ghana Registered Nurses and Midwives Association ye de no ye sign no May 2024 and ye jitu mu say be say 1st July 2024 enti asema ye ka ho asemu ye na rebi nsi ada na edie o edi afe agreement ye nya wi a edi afe ye wi ye de no enipa ekuokuo bebre wa aponimdin aso ye no omuso akoka omode ho asem am ye de omusika ama wo mo nurse for de na di afe ye nye ti afi ene ye hyase ye ne aban na hia ye ministry for na nkasa de krata ababonte no omoji tumu se o ma hia emprenum aban fufuro ya ade atumu o mo krata mo ade babonte so o ma hia emprenum na menu ame paacho agreement ya san ato ho na wa beto sebi se agreement na obi san ye na ewo mu se twa me kaboso mi bia se ene de oba ye utua na ade nti na agreement koro na mu ewo mu se ade we so fa ka aketua ne ho a ene de on banka ebra no de ye de ka atwere krata na ya twere ne se efiri juada enne kosi juada yente sa bind ya asem no aye adwuma ye condition of service no wa twere letter say wa pene so yemfa nya adwuma adwara ne brada ye bebo ko jan